31st night ba say ya nyankrofo a wo mo de ya ne say nyame no aye som no 31st no kasa sa na mo din se wunu Nkomhyɛ saa ye ba ko no a e ba ye no we be wini ena ye to aba no na moni so temo uko betting companies kura wo mo predict as Ghana ya wo ma ya drea it won't happen. First night Nkomhyɛ a course yi and ama Prophet Kofi Oduro ababetu tubi e de ma asofo a 31st night no almost nkɔm no na abusua punchlines about punchlines ano den rough na sofo pe na Owusu Bempah ene fire oja Nkomhyɛ bi aba mo no ano den papa ni na no abusua bebo e de awram ba meso se ne di be mi subscriber to no mi abro na e won channel like video no so na bibia enye kama pa abusua Prophet Kofi Oduro punchlines obetoto e de afa 31st night Nkomhyɛ course so ene empo asofo no mo hye nkom no abusua ye bebo e de awra ho nanso Nkomhyɛ bi a wabeto ho efa Reverend Owusu Bempah ene eye fire oja ho no awo se di kan ebo wuram ansa na ya toa bibia so ya toa so eye osofo Nkωasia abusua ono na chese prophecy kese pa ode abema Reverend Owusu Bempah ene eye fire oja. Strange. I see something strange. Amen. Bishop, me who a fun adaka. Ma kuma yenu. A fun adaka na me who yenu. Me who is strange. A fun adaka no. Ya biye so. Na me who enipa me yenu a omoda e fun adaka no. Me who say sofo Owusu Bempah. Wada e fun adaka no. Wada e fun adaka no. Sofo Owusu Bempah me say wada e fun adaka no. Na yagu ni handcuff. Nenso na wo ye. Me who suffer bi so a ye fa fire oda. Na wada e fun adaka no. Na yagu ni handcuff. Na wo mu yi. When the meeting came. More fire. Asole na meeting came. One second video ya, one anya, one more demand. 2026. Ye wura mu. Sa so from we ni omo money na wa. Owo any sex scandal at the money. I see death, prison, and sex scandal. We are different. Me can say yeah, but umpire. Almost ya suffer. Deliver or hallelujah. Amen. We did the general Nkωasia. Pay am sir, sorry ba. Nezo sofo Nkωasia no chema anya do betima ye ho bibia na chese ensema efiaswas de gaba bonte beka ye na wo kire se anhwe a eye June ento Reverend Owusu Bempah no eye afia ye wura mu yi utumi se eno na sofo Nkωasia so pempem so e wa ha no na chese wo chema omo angasa omo nya omo ho adwuma na abusua fa no ento nchen Prophet Kofi Oduro abusua no so abetutu bi e de ma asofo a Omohye nkom 31st night ani omo a omo compare omo church members eye Alpha wafo ene Philadelphia fo ohwe a na chese obi a compare ana we modo so singwem na chese akwakwense bebri na e wo social media no so Nkomhyɛ so eye twen ama 31st night yes no eye Prophet Kofi Oduro akeka na atwe e de afa ho ama chese asofo na omo hyehye no omo so omo gigibi e de ahye omo ho na eye former IGP dampai eye Prophet Kofi Oduro chima wa fe ne papa ebusua punchlines na ebo nwram ne entie bitumi hwa even asɔre fo no mani bra anada asɔre mo yare sei awon nkramofu a wo eni bring nkramofu ofofro da nkramo na wa ho ne nchichemu wo mu unnimu a nchichemu wo mu bere anka gire wa wo hunu monkoa na matena se ye weefo ene ye weefo nso nyame kro no ara mo som no ena mata mo ho a one place kra ye intimintena faako because we are comparing ourselves I have it all it's of preach with you so of preach with you so me a graduate o ma me graduate Sofo shankom sofo nshankom etina ngrofo atenasia ni ayame nwawa oni ema bibire ho 31st night ba se ya nyankrofo a wo mo de ya ne se nyame no ayesom no 31st no kasa as Ghana ya wa ma ya drea it won't happen
I'm telling you. Adia ba go am the door IGP dampare santo to ye no the buy. Telling you. Nkωasiا Nkomhyɛ obedem. Enam se abainti memfa ne nansi fom ti samra na nya adwuma. Eyi obi te se dampare na nkrofo jubilate because mom pɛ no kore. Mom pɛ no kore. Nkrofo jubilate ye no. Edi kroma ifia kasi pani mo bi antem. Eti 31st so na nkrofo abegina ho. Afi we nsu yiri beba. Eja hihye beba Nkωasia keka. Afi be na eja hihye ma. Afi be na isu onyiri. Talk something to me, and Nkomhyɛ must be something that God has said and the prophet is confirming. That is the word of God, not nonsense. Asema nyame aka na odiifo no ensisu dua, confirming the word of God. Na asem na bem. Saa na mudi nse hunu Nkomhyɛ saa, ye ba ko no a e ba ye no we be wini ena ye to aba no na mani so temo. Adie no kotoko ne has e bobo. Uko betting companies kura wo mo predict we be wini, we should say we be the not mu discard so. Ni abobo no na ba ko wini na ba ko lose. Why nim se ba ko be wini aba ba ko lose. Nkωasià Nkomhyɛ ni hu me America say me odifo ni woni wo gina ha. We are prophets, but adie bi ono mo a enhye nyame no wonyam ense hunu. I'm telling you, total nonsense. I will repeat to you today. Enipa mienu ya ade a onyame nkogina ba ko achi da. When God shows up, he takes over. He doesn't take sides. He takes over. Say a good amen. Yeah, God, he takes over. And I want to tell Ghana, if there is something rather that we should use the prophetic office and mandate is to help people to renew their mind. Yeah. Because woman done woman and near my baby. I'm telling you. At 31st December, Nkomhyɛ menua wokɔte baabi hyiwia no ababe gina ho ebabe saa nyame no monka kyerɛ nso mpɛ baabi mfa yesom Bible nyankopɔn. January okasa, March okasa, July okasa, September okasa, December okasa. On 31st December, we hear that day. God is always speaking. We don't need a particular time. Every day God is speaking. Praise the Lord. Akoda nkrofo ti ontine kenya me adwasem we be mani pass akira na dia nipa mpe epe bibi abeka tme hu se buru miensa si uti so na do na pem fom miensa e beti egu ti akwankyere nko a ye tede mu he fa kura ni Bible e wo se me boa me di nyame asem boa e kwan a wo be fa so na wanyi. That's what I should be doing. Yeah, Bible kura wunni bi obi ba meka bie ko Matthew no on nam Galatians. And none na was some basics. I help you because when you get in line, blessings will overflow. And I want to tell you, yeah, blessings will overflow. Obi sorry ano party, sorry them, or sorry reality, sorry them, or sorry anayoti, sorry them. How are you going to prosper? No, how are you going to prosper? Everybody shall balance. Mante, kase balance. It is a compile 2 hours. Ye kotoa ye juma so ye juma ye bompa ye juma ye bompa ye ubi yarea ye ntam no to prayer camp ye na duro na ye bompa ye na duro na ye na duro. Yeah.
kunu kekan se hunu chire wo kunu na wagya wo no akɔware obi foforo no abegyina ha na bonsam ifi abaifo asɔre atia ma ɔmo nsɔre ntia wawade wakoma fon no na asɔre atia wawade uyi firi ho nyame be hyira afɔ mu dwa na mo na ede na 31st night nkoaa na Nyankopɔn betumi akasa kyerɛ na D4 sɛ enne de mede nkɔmhyɛ na sɛ mede nneɛma besi 2026 mu nyinaa no mamo sɛ mo ngye na mo nkɔnkɔhyɛ na sɛ mo Nyankopɔn no te sɛ ɔhyɛ baabi ana ɔtwe bi ede afa ne hwene mu ate ase na sɛ Prophet Kofi Oduro ana atutu bi ede ama ɛyɛ asɔfo na ɔmo yɛ saa na ne nkɔmhyɛ ɔmo bɛhyɛ no na abusuan fancy hɔ a ɛyɛ asɔfo na ɔmo tonton nneɛma wɔ asɔre dɛm no ɔmo so ɔmo agye ahyɛ ɔmo bi aba bɛgye paada ade akɔ akogu ne kunaduanem aba asɔre tɔn paada akogu abenkwan mu odi a ɔbɛdɔw fa nyame asɛm kasa kyerɛ no ɛyere no mommrɛ mo ho asɛm ma mo ankasa bɛɛma no a wankasa apene so sɛ ɔbɛware brɛ wo ho asɛm no sɛdeɛ Kristo dɔ asafo no ɔde no ma no mommrɛ mo ho asɛm ma mo ankasa mo kunu no mefɛ nyame asɛm na mede tete no efɛ Awurade asɛm te sɛ 1 Peter chapter number 3 verse number 1 to 7 ɛyere nom so obi mpɛ sɛ wotie wo nyame asɛm no a ɔnhwɛ mabrabɔ no nyɛ Bible ɛma no mefɛ nyame asɛm na mede tete wo ɛnyɛ me ma gallon sɛ fa kɔsi wo na bubi nom no enye je oil we je stick away for handband bowensa no me fe Awurade asem e was ye tia wa nam di nyame asem atia wo se jai jimi eni se hunu no na me de omka me jai e kenya me agyo ebra de ye adwuma be kono an secretary. How are you going to prosper? I need Christopher in your business for 1 year and come back and give me a report. What are your business, man? I say, do business with the Christians for 1 year. Come back and tell me the report. On Kanokre, red is green, blue is yellow. You should not as a Ghana by your cousin reform. Hallelujah. It will be what did them. You would have food from and I fear by any upon your coffee. No! Yeah, but now say, I'm genius to say a brabo. Yet the Hong Kong crony, Yamia Sema, actually, now free as you will. And yet a demon, downright a spirit. Why a boy be a bow and night? If you have a phone, a boy better on a pen and night. Jai sense wuno. Jai sense wuno. Nipeja wumu. Nkɔmhyɛ deɛ nkade bia obetumi ahyɛ nkɔma na yɛ na ɛde na wotwen ama ebedu 31st night ansa na wakɔkɔgyina wasɔre dem atwe microphone atwe paper tententen ahwɛ so sɛ obɛhyɛ nkɔm na sɛ Prophet Kofi Oduro ana keka bi ɛde akyerɛ asɔfo no na sɛ wotimu sɛ ano ɔde mpa ɔsɔfo Mekisadik ɔno so kyerɛ ma nkɔmhyɛ ɛyɛ sɛ ɔpɛ no Owusu Bempah ne fa yɛ ogya onya fa ɔmo ho no na sɛ ɔmo de efuro na kapa na ɔmo dem a kyerɛ sɛ yɛsa bɔ ɔmo handcuff na kyerɛ sɛ this year 2026 no ano bɛyɛ hye ɛde ama ɔmo pa nti na sɛ wɔsɔ ɔmo ankasa ɔmo yɛ ɔmo ho adwuma Prophet Kofi Oduro ana yɛte sɛ ɔtutu bi ɛde afa ɛyɛ 31st night ɛyɛ prophecies no ho obetumi akyerɛ wadwen ɛde afa nsɛm yɛ hu ɛwɔ ɛyɛ comment section hɔ sanso so ɛna ni di ma obetumi emia subscribe atem no sɛ na ɛna di kan awo ba na wamia bell na ɛwɔ nkyɛn like video no so na bibia ɛnyɛ kama aha ɛna busua me de osi Macro.